to kwan akwanto no mu na yese wo se me so meko eno achi na se na nkra ne hwe no emo aye den kakra ya le no how de bebrebe enti metina se dwene ho hu se nyame anim asisire ya me so maboka na mde ahwe nkra ne no mu schools enti me se na ne dem se e ka mabon maboka 30,000 ti o metu amika na wonhwe nkra enti masam de ba nya ye da se bra mpa cho betra se amaye brako mesra mo kata we wura yin ho so ma ye de oba de opani ayama wo e pa chew nye ni panyina na wakukuduro betra TV so akasa nti okasa mo nkofwa na nye bone sebe ye nkofre obi ono an wanye emugidie no de na asema ba tinya fe na oba ye bedwojo no ese ye man kwan na ye kova no no so otumi kasa ye de ye kasa ndi unu crowd wa afe na na mimi se mi hu crowd na moral na ba obi nso hu crowd wa no odwane e wo se di nyame be obi a papa pa cho na ho te sen pa cho nyame adome ho ye pa me wa bible pa cho phone wo de be pe ba bi ato asa wo brazo no esa wo be hamadwen bible ni hwe ha Quran ena bodua de na ape me pa cho ma mi twira konkono yo fakuta nsani fanwe eye me Kofi Daniel bacho eye me Kofi Daniel asama me kan nukure trodo kontomponim onyame boa me order in court yo papa ye ni afo ni etifo ye tie o enra wo yire bebo okonadu nti sei no wo floor wo yire kire se one wo tena nkola na e ba mutu kwan hwe na ye basa wate se waba wo be ware ti ansa no be ma wade na ba so giro ma no patesika 300 million wadawroma yo me ma bedwafo ne atiefo ne ahwefo nyina aha me da obi bia nso ase eno mo mutie program ni nyina de ofre me de otie nso awantimi amfre me nso me da nase na maame asem na oba ne be kan no menka se eye nokre ana se enye nokre fa baabi no eye nokre fa baabi nso enye nokre de enye nokre ne se ose me nhwe nkwala no eno de okasa menene nya adwene fi se obi onimi bia ni mene oba na setena mfiti ase eno de menko ho fi se atwam mi tu kwan no se de be ma yema ne yiri bia no me ye na 2016 entokwa by Libya Ghana we nyasem foforo a me beka ba Ghana fo mu tiemi a omu we Libya bia no a o Benghazi e fi 2014 ebesi 2021 2022 ofiko a obia frame osofo na me ka say Benghazi obey me ne tie no ma anya ne bone mi tu kwan me mane ne tese de be ma e mane ne yere na 2016 na ye bakuma ne be yale ye akola ne yale koda afeli ene omude ne back for emergency sa benenka nyame ye madum ka meje plot but obane ne nipa na okoje plot no ko he no mo se ho no omompe sa na wotwena na akola ne yale plot ni sika ne nyina ekodi akola ne yale enu enu achi na Libya ntokwa start ye 2016 ye share them 6 months Ghana ni bi o Libya sa 2016 bia kai assembly straight entokwa na nya ketwa ti edwane kopa ekura bia si hintai 6 months ne enko adwuma enso na me ben so da ayare sabia echi no muyi ne kwa akonfufie wo mpato am ma me meka de akonfufie na akola na ekowie ye ayo nipa ne ka kire me se onye hwe na di opeso ya ne se memwa di obeka se minto bia no mento ye mpakola na pomuden fi se me ira ka kire ne se de me gidie tie no akonfo la de me ne nye ho anam si bo nana sabi akola ne nkwa ne hia me ti kwan bia be fa so akola ne ho beto no e o mu se Libya nye de enso mefa kwan bia me fa so ameboa no meboa ene enkukọ ni nwan ne mponche ne adede ne ma me nyagro ti da bia yeguso bompaye ti nyame ya aduma entokwa ne tutwa ya menya aduma ye no eche sakola no so nyankopon adawroma ne konfo na adawroma ba ahode mu kakra ya no wa video no de asende me WhatsApp okay ti dako me kwa aduma me ba fia me bie me WhatsApp me so data na konfo na mama message say
enye nyame no osuro no ene ka mabɔ a enka de me yira ye no ko beti habaya tugem ama kwala ne yale na saaba na adai oso oba wa betra yale sabia na me hwe oba yale akwala ne ho atɔ no wa am ya mo na su na me nhyira akwala no wo de akwala na kwetena kumase enti saade na wa ye no ama ono kwa de abufuo de pia awo oba ne kotodwe ti me pa me mfra oba ne sɛ ne kotodwa na ne sere enye ne ya ti minua ba ko amadamfo no no na bibia na oyama me na me friend sɛ ke dia bani o ti papa na ka kire me straight saade na o ka so onye hwe no obaji 20 million me di 19.900 kraba onye am sinana akola yale yenso yetifie onso si libia fo de nipa be de ho na o ye o mo ho aduro enti unim de ekoso nyina na 20 million ko fa ne he o se ne de maka no anye sa me sa te haba ya to gem ana me frɛ me nua na me nua kramoni mpo ogi 15 million se ne one obai beba no obai obeka o so obai kra se wonwo ne mpabo na o se wono enye masalachi a onwro no mse hade ti da bia o de kantam se me bawei ene me yire na amona kɔ abosomfie enso obai amfa na anye madamfo enye me nua enti maame de ekosi ya ne se omudu dwa ato akɔe no nyame adom na nana so sika num 5 million aka masende obai kumase a matua 20 million no obai kumase obetena no na ni mitirimu ntrim because o wa ya sabia meti ya nso obetena kuma mebusa na so ni wo fa bi ba na otu kwan na dan na o ha na aka 7 months o so ometena to obetena na se nyame ya adoma na msema ame enya nokre de o kan me no nya adwen ti ye ko saada no a sable credit libya credit o mo credit start if 5 cd ye nya transfer ho me kotona asa afide de be ya ne se metwa so saada na se no afla me nua na madamfo ne se o mla me hebe bi o wote the boy ne be to so no me nua de o kan nya nokre me na mo Ghana so oba na ye bibia nko o mfla me se me nya ba bia tana me hwa ha na msomate se na da bia kwala ne yale na okotran na ohwa kwala ne yale no ho no akonya papa ya one na wo mienu sisi e ezokonya aboy be ma no e wo kronum na one ne ba kumase eja yete oba na okunu ne elibia mu nsam de yenka tie wo mu a na ye kasa nso a sable video call aba tie ye video call nyina kama fe de duru ba bi me friend video call a onfa na asem nyina ne se phone no camera no out na e be ma video na ba no asai me ne den ye gugumwa e wo mu a fe de duru ya nse duru ba bi a me frɛ no mitimu sa kwala esumbo anajo be 10 libya zo Ghana botin na ese ho no ye twam 12 o'clock ubusa ne se na ho abani o se o obi na de ne ba be ja me no o de akola na ba fie ho e de na ba sister ojo obi ba no nsu anti o maji wa de wa se wo di nkomo bi sa ebe ni dai ti be ay ko be mfie mienu e na obi ti ame na so se o yire makohia no na akola ahye na chi and I'm so what na wose kwan na utu ye no na mo ba ya le nti o nhwe nkwala ne bio nto ono a nyame adom onye obi aso ne munam se ani asem we nsim no se bo bi de medical concern nti emusa no se ni nuanum nyina ne maame mu nyina wo mo number ni bi kasa na obi anwo amane a enko kasa me na maka nti mesraw kwa no tum na hwe kwan a oba na bebo amane a wabo o kan ne mesumi je ni di se otrofo de okoyi na de akina bi ye be kunkra wo hu a won kan kirew ti maame ye wo mu a ne ko ba se be 6 months time na me ne oba na kasa na wo ne maame ho enkomodidie mu a ne ko ba se obeka nokre se wawo akola na nyafe ene bosome nwotwe afe no no abie na no aka kire me se wawo wabra na mu wawo abra awale mi de bidim se awale no ma me menye ne ho ade de sa netie empena wade but woni ne ti se yire sa netie eno no afa be ma foforo ne na wo afe ne bosome nwotwe afe na wo bo amane te minua bia nso nkosia ne ba bi da because fie na okotena me yire nam nim se afi ne mavis edinya me hu no free ne nkwala ablem sa obetena kumase ne fie okotena mu no o se afi ne lodina because wa se ne mavis no obi enim nti wo bo mavis wo area ho a wa yira me kura me Libia ba me de say din ne ko hwe no me hu no obi aso onim no kopem se me kire ne manoa nsana obi o twam ye se ne be sister lodina nti ko fie wim
na me ko hu no enti maame awo no kro ka so awo sada na oboma ne no maame ka ho timine ne kasa ya ma osuin na me se nya hwe sabi akola no ntimi nka se kuno da bi ansa na makasa me do fi se o kai bible me hu se Solomon enam me ko tu bible bia woni nti ase bajo na me de to aso di akapa ne Solomon yem plaba nanso ye pe obi amana di o papa de no Solomon no yem plaba no ene e bedi ye enti mfa wo se akola na wa betom ne benam no so madaachi me mana di ye enti nya hwe mama me ne kra je fon no ka chenze kofi asemu e ba ye di ho abobo a ye hu kwan e ba so e ba bo amane nti abasa mon kamum na mon se na wore papa ni nyae minim enti wo mu an o ka chem se dan na papa na be high man no allowance na wu na me ka chem se maame me pese me ba Ghana but se me tua dan ne kamawa na me ba na mbeda ho na papa no so ba na dwo no a na me ye ne dan the better thing say sisankwala ne fa ne mani na akọ o maame ho na me hu se wo de papa no montam agu ene wo de ba ko na wakọ woni ba ko na wakọ woni na fa ne kan wona mo ba no so se wo no be kwa akura ase ansa no wasa ba na chidie ene enyeyi na me so se edan anya me nsa ne wo mu a me haya ma wo de me tu medem tua ho ka enyeyi na me ba me koda hin de sa de ne menye enam sa asam na me kan ni ntino se ogusu ni papa no ware minim me ye ma se de te se de be ma ne oba ate no a enam de beduru Ghana me ba man kan kire no ti me beduru ye me ba ya ade kyen na me frɛ no phone so ma me nya me de ma bedu nti ade kyen kwasi ada me Roma ma busa mo so mo kwa so le 7:30 ti anopa na me kɔ ye pon ya me ba ho na osimate nti me ko so me dum phone no de tu fie me kɔ ba ya me so phone no wa frɛ tu mi score ye frɛ ne nkɔ ana me kɔ fie ho me ne madam phone kɔ ye kɔ ya nkɔ to no ye kɔ tu ni akuma senna akakakra bi mu asawo me nimu da no osanyam minua bia so anhia ne ba bia da enti misakɔ hu sa na kyese ase oba no wafa ne sesebe odo ana me do no a me tu kwan ni ntino wanya advantage bebre nani me ma no kra na me ne na wo no se woni akwala na kasa fon so a wesa akwala no be yusu no nya akwala na wo so kasa sa enti mama ya na me ne ka kyese mama ase upese hukum obi na wuntimi nku na twans na aduane na wo ye no wo de poison kakran na odi susom dako ebe ya sem kase because asem akwala wo ka chem sem kwala ni nsa abla akwala no kokwa ni wo nya 18 years we de akwala no be use wo phone so amount wutimu se we de panim na me flem kwala nso na me ne kasa o de phone to speaker tu busa akwala no question bia na mu odena obebam no aka cha ada na busa akwala na asem nti mama ma no obi antimi anka one day na minya me ba pani na me ne kasa kwa no obi phone so me busa na se wo maame a wo no anka ncha akwala anka chem se dada se wo na wo maame ono maame ti na papa tu kwan na maame akọ nka wo dada nka betima abo o papa ma na ese o maame na me se na wo no me so papa me ba pani ni ka asem ni kire me me beduru ye kura asem ni me ba pani ni hia 1-on-1 na o defend ni maame 100% said ye maame ye ni ye you're right o ye bema ti ya na me ka chense kwa bi me bompa ye se de mi ma famu no bi nto da ne se bi to na se o maame ti ase na maame babo so se me ye oba tan na me ba obi de ne fa kwan we so a yankopon wo so sepon ye mre ni nti se waka ade abesi de maam ntem te wo de wanya no me kwa de na minim se ntem ate o ono de na o ka kire se de na wo maame tan na ni nti eno ye na adwen se onwale be because wo maame kasi na nim se wanya wa chiridi a ono ne nkwa ba firi ni nsa ti anu nti no no ko ya wakofa be ma woni ne ko wo ya wo bra wo kra wo nya we ti nya wo na wugya no ho no ba bi abegina ne se o se wo ba ye no sika wadi wo hu nyina ama wo se se na 5900 wo ba wanya sei me ba e me fa ne se 10 months 11 months mu na no na mpese mbusa se eye no no kre sika se na wo ma me nya no kre de ma ne nya no kre ni se me bedru ye ne first day na me call nchen no ma nkoto no enti
mama obieska because momo you fa calculator wo na nnuane say nnuane chiri ba ne sen kame bibi oho bia me ne nka nam se da bi we die enya wo wasem tini next day na me ba me ne me bla na mini ha no hwe machima me ne yere bai ana me man 2000 ti sada no ko man 2000 okay am say wa wo nti bi 2000 e ko e no man ko obio ana dia man ko obio ni se ye koto me ba be ma pani no e ma kwala ne fa nyansa kwan bi so ene mi di nkomo se papa e ma na wa be pani no wa how many years kwala ne 16 na si akwala no 17 ma me ne si dia akwala na for training mu ma me enye bete so oni akwala na be training so no so wakasa wan hwe awu mi kura abobo mituo nanso omomu libia omunim libia sem from 2016 oba ya ekaka 1 year no sika sen na odi ama wiri ne nkwala no sa na mpese mi ma me sika me di ama no ye see 2023 mu kura no mama ni 45 million 2023 ya ye wo mu ya bosome mama ni 45 million wa man 45 million tina chese enkura no hwe wo mu ma me hwe wo mu ama ebia de ono no pe no na onya ne sa yedin me pacho ama ba bi nua ba me yasem a wo ni ye ken sabi impreduas asetena na motena ye no ya anware eye mpra na motwen ye ene otu kwan okoye no omane but na enye de nka wakoma epe se enkwala na be so but at least na odi bibi kakra ba meboa no de ba wan kan kire se wagyawo wo na wo sene maame hawo ti wuntimi biem na akofa be ma ne wo me pacho meboa eno so ye no kore ena wo ne wo wo ye di 1 year 8 months ansa na wo bo papa ya ma ne no kore ma na kora na nya afi ne bosome miensa enti ansa na wo bo na ma ne nti na bride no o nyina no nim se asetena no boda so wo ho pacho mboa baby mami muso ti no do nim se mo wo ho me pacho ne tim de ondo bi a wonim ba wo na wutiri mu no na wo de wo ni na jai ena nyame aye na dom no wa bedru Ghana oba aye no o se disi anko ano wa ma 45 million oditro ana no kra enti sa se no de ama me pacho this year oble 2000 first na akra no ebe ko school me ne the first born ebe ko school ne ka play eno de waka second so se sa ta na adwuma nye ena se be na busha for me ensa kwa abra na adwuma nye ma wo de kasa ama it is second one no akra na ekon na abra 1000 say wuniska this year ya ena say 3000 think am ma akra ni nya school na onyinum se 1000 de na de akra na ko na 500 na ka ma ya 3500 no eya me ba penin akra no ko school o yale asma ti yare no ba na eden na this is can o fe na nyina ye ni sika o de abrɛw ama se na me chem na 1000 na ka ho no o pese me kan mu amobi ehu a enie emla me mete se o be wa bla wo ma na ketu akra yale wo hia yale sa wo san te fie na wo ye wadwen se wo nhwe nkra no na mo wo ska de ko wale ene nkra ne nso o me makwa ma wa bla sa ka we nyina eda wo ka ben meni no se kra ne ko school no o me first one akola no wa ko school na wie onwie o se kwatere okotere nti eno na so wo ko na okotere kwa bi ko tu last year na 2022 na de start yen baby sapo yedin wo ka sa wanka bi enti eno no sa akola ba ko pani ne de sapo sika nim mpacho de bi enti eno ho ana wo se on fa sika mla no enye no ne nko na o mo ko se ma but no wakasa no wakansan bi se na danfo bi se ka konya wo man ka mo yefra bra na ya dance wo asem ni mu siska odi abanya yitia atifo nye tie se bra ne kwa asori obegya nyame aka comfort number ne ma mo frɛ tie asem na me no ka no adwuma ya ye me akonya ya metimi a me ye adwuma no daache mi wo tumfo bi a megina nani ma mebu akonta kyere no me metena ha na me ma bra yi emesisiw ena me so me ma won so be blackmail no papa no woni wote wonyaaw wo ena wakofa bema ena woni na wo bra na branti onya we ena wa ka kire no wo ka kire ne cross one dey still anko pew samakola no na monko ha dan baabi ena wampene wakọ wo mienu fine montamati oguso ohwe ne ma but emma
said ye be a open waboka intervals be the da baby ma waboka ye jitum ama se waboka enu ama ukwan se we twam ebo ma ne se enu tie so obra 300 million emre bia ne wachechire bra no se enu ti onware se ska na ama wo gi a onhwe ne mani bia ma na ana wo gi e no wasan akoso ahwe ne ma no bra yi na ese e ka kire ne se papa uyiri oye nipa said ye kasa no first akola no wa mo ne ho ka bia abayoa wonu watiti ne mowure mo aiti pa bibi na fa compensate no no so na koma ntoni yem na to aso hwe wo ma senko renkola ne kula waje o ma boso wo ba yi unya 1000 e won nsem ene ono kwa wale a ye ntere ho ema ni mesisiw na chese wo hwe wo ma na anya ska kwa wale but this year ama ye nu ba bia wo bunkuta so ama 45 million antisa na say antima man chemo antisa ma metimi nyanya menum ntwantro ena sa asama mekan metie muda minnim de odena sem ba antisa yenim de ye no kama etna fidikese we so de bia ma sama wo kire mu mi wo ba bia chese akwaje ni 300 million bia no de si bla na workers 1000 ena me ka say ye no kure wo boka enu de wo sa enti oguso ama wo renkola na onya wo mohwe enti ye betimi am ka say o ompe bibi mawo na say wo betwa bo say so ama 300 million ama ne nwale no me ti ase lawyer mo fra lawyer poma me IBJ fra lawyer poma ye na lawyer nsumlem na say lawyer ka say say scan ye de mana ye nyina be gina wachi ama ne agi usika ma why IBJ mo fra sem we me sister ne ye bedi sa sem we ko ane na no kre ye hunu ba bia no kre da is enough order in court. Hello lawyer. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Pachona what is saying? Nyame adombo. Ko kwa bra unya wani mu mieni e so TV so. Eri akura na wo ya kana wo say. Lawyer. Me pacha assemble da pono so a pese agi unim die kakra. Ya maami bi na sem bai se oni be ma bi tenai. Se empena wade. Wo mo wo nan. Ena be ma no ko Libya. No mo ko ye no na chese ewo mu a ebiba kakra. Ena ba se ne baketwa yare. Ti akoda ne yale no oba na de ne koto ayalehwe. Ti emisa ayalehwe mu ho no ena oba ne ko hia be ma foforo. Na one no start relationship. Ti de ekosi ya no so oba ne se na be ma ne maame ne ha no. Se nya de obema ne ba na wale no. Maame ne kura to me 13 says we nya ne ba na chi dia obewu. To anu sungu. Ti okfa be ma foforo no ne be ma ne nyinsen. But start time ni na ni ku no Libya ne de anim se ne yere no no. To ne communicate all right. Onya bia odeba. Ena akola wo ya akola ni nya 1 month 3 months. Ena again na ti na no e ka kire be ma ne sa de amayeni. Mawo. Na bra ne so on de still a wo pe no. Tinka o muntu free edan na be ma wo fro na han ama no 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 ne nkura ne nkotena baabi said ye be no han da wo from an said ye be ya no be ma ne free Libya ba obetimi aba na chen se ne yere no no said ye ni nyina amfa e no ba na san nyim second one wawo be ma ne free Libya no waba but oba ye no wo ye na said ye kakra e de ma no this year ya esimu ya ska o de ama ne ye 4500 a o mugusu a cheson de wo hwe ne ma na no na sister yi say wate se bra na e ba be ware na mra okoye no na 1 year bia obre ne 1000 to hwe a waboka enti wo ma ne 300 million enye sa de a awale na obewale no obekwa akose no wada woroma emra bi wo hosa na ware no wade de na ekose no wo bekwa akogina wo so ma ne wale ewo enua ben so ena me no na me aburo ma ho oden so a enti agam wo ma ga na me busa woi ye kan oba no mom na abu be ma ne kwase a ayo oba no ye free bibi breach of promise to marry promise to marry me no mi enu ehyehyese ye be ware na dance ye bam bibia se ye be ware a de obebu so a ware na amaso no onu mom na asisi ne yonko breach of promise to marry no de asisi ne ko na fa no ebetimi do akọ court na court a compensate no enti be ma no wa ye hyehyɛ se wa ya ware ye be ware ye di kan akora anyama ene matu kan se me kope bibi aba me adi me ba ye no
what discharge from the concubinage and planting na me na working where you who free mu akofa be ma hofro ne na wo baako yem fa say mistake wetin aso mienu excess we ni down ho that means aware na first one no ya hyehyɛ no ompe wagu no e na akọ ba bi nka be ma ne ba ne be ma no bo be so okosi wu court so asa ne mbre mfie na ya hyehyɛ aware ato wa ama aware na ama so na wo no wakwa akofa be ma hofro ne nka court tata no egisika wo ho de pata be ma enti oba no se obi bosome oma no si di apem ana oma ni fie no sika obi di no woni fie as na chop money no e obi getre woni fie family bia won a standard of living enti se obi akọ homa ye 10 million a day woni fie a obi die enso ye 10 Ghana e woni fie eti Libya burger standard de wono wo no de mai e na e de na kire se menu mienu wo ma e be ma nkwa na hweba ayo oba ne be ma na hweba enti nya oba nkwa be ma nkwa na hweba e ba ne be ma enti se be ma ndi biba na so di bi asoso na de ahwe oba na o de ahwe nkora na e de asem na ne wo ye enti na ware na oso okọware no okọ no so obi bu na wabu ne free ko wuni woni mra bia gina so obetime season on aware in the case woni ne nware so ne na ware et say ordinance ana say woni na ware fi aware mpo e na ofri akira ko ware foforo abra won pata awa ene na nka awasem ka no no nware o na no achi no so kura no won so so wadi ka aware eti wo kura no aware awo mienu be ma no afi na be ma no so be ware eti say obi e ko ware ne say na ware dia wo de na nka say be ma no say ne first enti oba na asem a wo ka ne de oni nwa bi agina so na enya asem a so wo de say obi adwene kura okurum a tinache se ye papa no betimi akọwale oba ne ya na dwen se wo be kọ ho a wono kura na mra be che no sa pepe oba be ma ne de wo ho kwan so wo ware enne se obi a yemfa so obi a oje akanfo aware die ne no wo kọ ware a wotimi ware ba ku mienu miensa de 9 kura pi so obetimi ahwe nko ade a wo ho kwan so wo ware dodo obi a wo pe na emom so wo pe abai asorefo ne aban de na ye friend ordinance ne de a no de ba akopɛ na ɔkɔware no asensan wɔ krata na ɔbɛtena baabi sɛ wɔ kremoni nso so a ɔho kwan so ɔware kɔpem 9 eti ɔba ne de oni chefa bia wɔ ba bɛma na ware mu ne bɛma na bra bom kwan bia so tina kyɛ sɛ 300 million na ɔso wɔgye ne bɛma ne ho no eni mra bia so ne wɔde ɛho wɔde ne ka no wɔgye de a ɔm yehu sɛ bia sɛ bɛ wɔde me ka afie bia no de 10 million na ɛba ntie ho no wɔbɔ ɔka enkura no na ye hwan ne hwan ma omumienu ma na mumienu ma na wona ho nye ne ba etu ode bia ba na esem na wo so timi di bisoso e na so di bisoso e na mo de hwe enkura no na oba ye na o ma wo 4000 afi no so age na no ofin hu so onye no na ye de no na adwene wan kwa nkodi pa nkobele nya 4000 na ma aware na be ma na ekowal na na ene ni bra na sesen tiche se be ma na ekura bibi na so o meyere bi a wahwe nkola na yiye ti bi a 2000 ni je na fato bibi a no wom na nyese wo eno de atinye bi ani ho nyese ye shamra atwa 300 million so amfa ma me ma wo wale emre bi ani ho se be ma ni tu kwan no je wo 300 million o de efro card ko ye de ya oba yi no eso otua no otua even interest pra ka ho na se no nimu de a wado ka se yada se lawyer yada se pa incoming MP lawyer George Pon ena wakasa no oda e wo me court room ha me mpa huhu bia wachiri therefore ama se emla bemu se bi organa ha no bia no wa obro mra so se de mra ne kanu no enti se na wo kanu Mpacha mda ase. Me pacha mama se awale no kwa na mi momi koti. Na momu no. Sika na wo beji. Me enkra ne hwe amahwe wo mu. Eni bo se me body hwe akra wo na ni fly na so si obubuye for 3 years. Ena lawyer e kan se. Wo so oba no emla bia ni wa chechire no. Wo de bi aba. Ti wo so de bi kan ho afan. But ama na hanu na wo ntia ase no. Enu ni ye ntwa pra ebo. Man is a joy to 300 million. My boss, I'm a boy. It's 300 million. Aqua boy. Some mammy, I'm maybe any out near mammy. Said your lawyer actually, Muno.
eno ane be ka kiro na ebra sapon ka se na wa ode man se wonye no mama me de adano wo ka kire me se enka se akwala no ne muamia kakra nti obetimi aye adwuma timi kura me ye ma adwen se kanyame ya adoma na wo hunu de obeya me pesika kakra ma no wo de aye adwuma ena me ne ko kan afi minim de ntia afi de wo se wo gime 300 million tina wale na se de mu yesem be ko ho ane matomla emla be ye adwuma e be chemo di mama me sa 1 year bia 10 million na wo kan enu podi en ko eti se no na so wo se ye bia school na ka wo anka de be ma no mama se sia me wo ha de 2000 e she me ho asen ka wo de ma no ana no so se wakobo besia ena lawyer nso akirem se mra bia ni we ho nti ama o se 2000 obesom nyame bo na se mra kakra mu no wo ka se obeya adwuma ye be hunu ye nyina be tena se e kwan be fa so a e be ye ansa na nso me ne ye koko odi adanse koko na edi free mi san bra me nya bi me pa cho ama de ye betumi account se 20 no yanko enura mu kirem ye se koko ekura mu tumi se 2 bag mu to se enura mu kan se ntumi se 2 bag ache eti minim de enti ama hwe so bi na etu fo a no kure ene ya ka kire no lawyer bem opa fani ko Hague court asema wudi no wo mom ne beji compensation wo e di ama bra abra na me na jama na oni na janye wa wanum wo si wonu na ka kire na num se o ma no ma me ko so nani ma me na kai onu no wajao nani ma me na kai onu no wajao me ye de mre na ya juma ama bra ye de mre ya juma lawyer kirem ti di oba bi opebia no obetimi di akono kure ene ya ka kire no